shatter movement for ana enora munuanom e won kran wo mani abre e wo yoko chante se yenjai shatter no ye jai shatter enora ya release no okofie e wo ho enom ye bedi mu nkomo but enano pay me hunadi ade bia me pese edidi nkomo ayese saade no efiri amanyofo so na enei ya tiasi temamufo emu se ye chi obi a ya chi no bia no na ne ho dom ana ne ho nipa wo ma bochenku na ye dede munyai no from the security point of view ebi kan say yanhwe ya dakoro enam saade no so nipa bonfo bi ebetin de wo mo ho agim na wadi wo man yi bone apart from eno ebio ye hwe say ye detain obi a na nipa nyina yakobo chenku munya no no what does it mean kire say ye mpanimfo a otumichi nipa detain wo mo no wo mo nye wo mo adwuma yi ana kire say wo mo di nsisie na eye wo mo adwuma ana eno nti na eto da bia ya na nipa no akobo chenku say ade de amudi di nipa yi sisia na mu sisi no ne nkyere mu ye sen anopai ye bewuram ye bedi mu nkomo na afei ya hwe saa ne ma no kwan a ye betimi aso ano na afei ye de ye hunu ye nim akọ na dakoro ameye ye dabone Ade Akye Abia midin ede Owoahene Acheampong maka ne sawie no ene ye fiada ye chia ye tiefo nyina na babia ye dre no yemfa anopai nkomo kakra ewo eye abrabo musua hunu nkomo a anopa bia ye ne wo edie enenso de amede ba no matudin say life is funny abrabo ankasa wo hunu abusanfo esre makapen na meka bio say life is funny what na say dakoro washa da atena say wadwen ho say abrabo kura no ye ni abere a ye ne aye nyina no sa abrabo kura no ya adijan o abrabo kura no esre keke abrabo kura no se wotena se pa na ukwa akira wo se dia bible kan ye no ene ye de ye adwuma bible say ye wo aduane a ye bedie ye wo atade anantoma ye de bekata ye dagya so na ye nya baabi a ye de yeti beto a ye ma eno a ensombo emayen but ye nipa nti no eto da bi a ye koboro dia bible no aka no so ye pe dia oni ho de nyina ede to ho enom na matena se masha brabo din ena ma rival at a conclusion say life is funny nienti america say life is funny and he say ye ba wiase a ye bre ye mojani ye kum ye ho ye adwumaden ye penia ensesa ye penyina ebinum kura de a omo eyo ene se opere ne ho abre ne mojani a ebe wiase no otumi ya akodum pempen so se ohwie onipa kura moja agu se be ya obenya ajapade obenya sika obenya animunyam obenya tumi sane ma we nyina ye pre apei no abusuafo watena se abisa ho se sane ma no kura wo de ko hin after all wasi mansion abrosan kakra ena wasi what dadwen ho se empo the single room na wodamu no baby tia keke ena woda what na se adwen ho menka se woye ajapade a enye nye sa na menka menka se opesika enye nye sa na menka na ne ya mepesa ya ni ba ye ho so ne se ya hodin mu ni ya ye betumi no ye no a emfaso wo so chen se ye be ye abrodia ye betumi yakọ the extra another extreme a ye kro
te say bia obi na obi wa adwumam na obeto na duro obi de ne maame bekwa akwaji sika obi de ne ba bekwa akwaji sika na afi bia wo se okoye kusum amamre ana okoye nyankomade se de be ya ni sika bekoso abada bia eno ho asem na meka nye se obobra usisi adan toka enye nye sa na meka na de nti ameka sa ne se ewiase aye ba ye abusuafo ya mfa hwe ama wiase ye maame wo ye no na ye dadeja ye mfra entoma ye nhye atade matena siasa ye hunu bio nso se onipa bia nso wu a emfa ho ne na japade a owoyi eye adejamu a ena obesan wakro babia ofiri ebaaye enti sa wotena se na odwen ho a asem a obetima bisa ho ne se ye wo no na odadeja o konso a obekọ na deja ene edia ne bre bebrebe yi a yani abre ye bre ye fum wiase apẹ emu niema nyinaa what hu na American yani abre ye pe wiase niema nyinaa nanso ye wu a ye mfa saa niema no mu bia anko se me wu na me mfa saa niema no nko de a adenti esa me mama ni bre se mekum obi ansa na mayeye ade na me mama ni bre se metu obi aduro ansa na nipa na firi ho ansa na mayeye se sana abrabote de a ene na de Bible kan ye ne ye nokore se ye nyane a ye bedie ye nyane a ye behye na enya baabi de ye tito a ye ma eno a ensombo emfa emayen efi se wodwi asam ho kwa akira edi adanse pefe se bra wo bre bebrebe nyina mindset adwumo adekire o doctor adwumo nurse adwumo driver adwumo abusuafo ne ewom ye baako pe ne awo bedie baabi awo beda ene ne ade bekata wadeja so se wo eno a mane nsombo emawo echense ubema wani abere na wako eye baabi a eni kwan se wokro abusuafo sede ama dikan aka no menkasa wajapade a enye nanso nokwasem ne se yamfa hwe a ma wiase o na yamfa hwe so emfirimu nko ye beja saa ne ma we nyina ewo ho abusuafo abrabo esere o ne ma abrabo yesere ana abrabo ye fani ene se brebebreba wo bre nyina achi wankasa usika kura wanya eda ho se uyi bia to aduane adia na eye wo ya we kire se abrabo ye fani we kire se abrabo esere we kire se susubere wo mogya ni se wo bekọ baabi a ye nkọ wa hoodin mu de nyame ahira so de ama okakra no meno anso ebo emfama wo ebitimi kwa akopem se okọ aduro so watrahye sana tie de a na ene onipa kura ye braje de yin ade ba ko wa brabo mu a areho obi abetena takwa bonten ha akum ne ho aye adwuma anya sika nya japade na owo ne ntade papa bi gu adaka mu na tade bi a ode ko afuo mu daadaa ode ko mines adwuma mu daadaa ode ko tena store ana edwa mu daadaa no nipa no wu a na yaka se ono kura wote ase no atade we pa na ope santomago no na yede enumom akata wo ho akyekyere na yede akwakosie o de awo brepe ye nya ye nyina da abusafo afen nkrofo a wamre ewo wo ho ene ba bedi wade afa saa na ma ne nyina unnim se abrabo esere wenti ena anopei ye bokoko se tobo ase ewo abrabom wa hoden mu ni enyame de behira wo bia no kuta enumu na fa bo bra ekọ wanim efise ya mfa hwe ama wiase na ye mfa hwe nkọ se ohun se obi fie ne ema edoso a ema wani mmere wodi enyame de adom wo no
eno na bɔ ho ban yɛn no na enyini emfa maw na ewiase ni ayebra pe nyinaa no onipa nkwa enni nade a ɔwɔ emu enti no tobo ase na afei nante bɔkɔ ɛwɔ awurade din mu efi sɛ life is funny abrabɔ ɛbɛma oniema bebree na abrabɔ asen agye afiri nsam obi ba wiase a ɔbɛwo mma bebree kwansima na ne ma nyinaa awu afiri ne nsam we ne ma abrabɔ ɛyɛ sede we ne ma abrabɔ yɛ funny enti no hweye na wamfa kwati kwan bi ase opese unya wo ho efi se onipa nkwa eni ade a wabrɛ anya na mmom yɛbɛdan ne nyinaa agya fi se yɛamfa hwe ama wiase na yɛmfa hwe emfiri mu enko Ade Akye Abia yɛda mu nyinaa ase se ɛnɛ nso motie yɛn ɛwɔ dwumadie ɛso na baabi a yɛduri no yɛbɛhwɛ sɛdeɛ anɔpɛyi ewiemu ebesi ayɛ ɛde ama yɛn ɛwɔ ha yɛdan yɛ ho aba Ewiem sachoy ekosi sen Sompa FM Ade Akye Abia ha yɛ Sompa 101.1 FM ene efiadai amanebo a yehunu ɛwɔ wiem ɛkyerɛ sɛ ene ofa baabi te sɛ mpoano baabi a kwaye wɔ ana emepo ɛwɔ no a yebehunu sɛ ewiem ayɛ kusu te sɛ ewisie no ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno nti woyɛ kwantuni wonam saa kwan bia so ana woyɛ hyenkani wonam saa meaye ebia na wayɛ ahweye efiri sɛ saa de no bɛma ɛyɛ visibility a reduce ɛwɔ entamu hɔ afei yɛtwa yɛni ba Tarkwa ɛne ne ntamu ha ɛnom a abusuafo ɛyɛ ade a ɛnɛyi anɔpɛyi saa bere yi a yɛwɔ mu ya ɛkwa kɔpem bɛyɛ ne nonso kɔ nɔnwɔtwe ɛbrɛ mu hɔ no ɛyɛ ade a ewie mu nwunu no ɛbɛgyina degree Celsius na duonu mmienu na ɛno akyi efiri bɛyɛ nondu brɛ mu ɛkorɔ no ɛnimu bɛhyɛ ase abae enti no temperature no bɛpagya ɛde afiri 22 degrees Celsius ɛde akɔ 27 awiabrɛ no mu ɛnɛ ɛdai no yɛbɛhunu ewie mu a ɛwɔ mu a kusuyɛ no bɛba ɛwɔ mu a ayɛ sɛ awia no pagya kakra saa na yɛbɛhunu ewie mu no bɛdandan ne ho saa ɛwɔ hɔ ɛnom enti no ya na wahyɛ no nso sɛdeɛ yɛdi kan aka no de aya kan yɛ nsusuyɛ prediction ɛna yɛayɛ ɛde ɛma enti sɛ ubedi dwuma bi weekend yi ana sɛ ebia akuafo ubetu anamon bi ana adwadifo ubiribi daba bi nsuo ba na ɛbɛsɛe a dikan pɛ ho ahoboa ɛto hɔnom sɛ ade we sɛ nsuo no fum sɛ ɛba we ɛnam de bɛbɔ ho ɛban ɛyɛ ne saa ɛbɛtumi aboa ama ɛyɛ ɛnɛ nso yɛtumi akɔ yɛnim ti yɛda mu nyinaa ase ɛnɛ sɛdeɛ ewiemu ebesi ayɛ ɛwɔ yɛntamu ha ɛnom yɛdan yɛ ho aba yɛba yɛde deɛ aka akyiri nyinaa ɛnɛ wɔ abakɔsɛ mu ɛbɛtoa wo so Ewiem sachoy ekosi sen Sompa FM yɛsan mu wakɔ aba sɛ waso eguso a utie Sompa 101.1 FM abusuafo ɛnɛ ɛyɛ efiada na wɔtwe na wieye mu ana yɛ kore ɛno ana yɛahyɛ ase na anɔpɛyi ɛwɔ abakɔsɛm mu no eguso a yɛsua adeɛ ɛwɔ abakɔsɛm emu yɛbra yɛkɔ school no wɔn ɛkyerɛ yadeɛ sɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no planet no asase ɛka ho bi nti no bibi a ɛte sɛ asase ahodoɔ saa bɛyɛ enkono ɛna ɛwɔ ɛyɛ onyankopɔn abɔdeɛ mu na saa planet no nea yɛyɛ te so yi ɛna yɛfrɛ no Earth ana asase yɛwɔ baako bi a yɛfrɛ no Neptune na saa Neptune no wohwɛ no mfonyini mu a wohunu sɛ kaawa bi ɛhyɛ ho na saa kaawa no na amanfoɔ esusu sɛ wohwɛ mfonyini no kyerɛ saa kɛkɛ na nyɛ sɛ saa na ɛteɛ
ene ye mfirinhye aduasa nsia pepepe 36 years a atwamu ene na eda no ye August 22nd 1989 ena NASA efo etu adupre ekọ saa eye planet no eso na omo koye no ena omo hunu se saa emfonyini na yehunu no a saa ade na ayese asase a yefre no Neptune na ewo Nyankopɔn abodie mu ewo esoro eno ade a kawa no atwa ho kurukuruwa ahia te se de uhunu ewo ye Facebook yi eso yi na wo mo ben ho no ena omo hunu se enye kawa no nko ampo ena atwa ho ahia se wo saa planet no so a te se de awoye ya asase so a uhunu ewiem uhunu se bosome ene nsonomanom ewowo ewiem no saa na ukọ ehonom nso a ya uhunu ene ye mfinhye aduasa nsia pepepe a womukọ ekohunu saa ade no na we ya omuhunu ye no ama ababeka ho planet ahodo a womo ka watwa omuhu ahia no eye ahodo 9 baako a yefre no Saturn ono nso kawa atwa ho ahia Jupiter kawa atwa ho ahia ena Uranus kawa atwa ho ahia nti Neptune no ka ho 9 planet a omo ring atwa wo ho ede ahia we ka Onyankopɔn na nwanwade ene ne tumi a owo ewo asase eso afei yenhwe ye kwan so jojo ene ye fiada o yesre ya driver fo nyina se mani die mu momfa ye nkwe na momfa ye emra ene fiada yesre obia obesika kwan no so se wo ye driver ne otwi car oti moto so ana se wo ye obia wo nante kwan no so no ye besre se obeye ahweyie na ya driver for de ne ayade tumanimu an se uhu se wani ekum waye mmere ayese oti wani a ente ufili sleepy a yesro mentna ka no achi twen efise obi a ayese wani kum na akotena ka achi se okwa akotwi ka no woni obi a wabo nsa na otwi ka no munyina moye pepepe enti se wani kum a mentwi ka tenase jewa home wani so tewa na watoa wakwantuo eso se wokọ na oka achi mpo a eye chense obepere se okọ ntem na wanko ankoduru ende wotena car mu na hu se wani kuma ubetimi asi wanante car no ho kakra aye biribi kakra na wani so tewa watumi atoa wakwantuo no eso wei ene enenso kokobo a yade boye nyina ye ho se yakwan so ebeye jojo drive safe stay alive we ene enkomo no a yewo edemaw ene anope Ade Akye Abia wo hwe wo bre na akasima beye nsia na abo anope no nsia na yeguso a yeye ahomboa se kasebo no tomu a yade ne nyina ebebrew ansa na kasebo no betomu no yenhwe ene dewbo ahodo emu ensam ahodo ben ena eje ne ho mena ewo dewbo emu Sam George halt crackdown on unlicensed delivery riders. Yura Sam George ene ose wo ye delivery otwi moto deliver ne ma nkrofo eno wo adwuma no ebra so se ye behwe ho kwan na yaka atoto ho ne ma eyie enti no wode nano atomu bia wose wo mo entwentwen so na yenhwe ho nsem kaye no eyie ewo ho enomo ansa yehunu yanim na yehunu faako a ye kro na atumi aboa ama bibiada aye kama ede ama yen ene ededue enso enti we eye ensem a ewo edwa eso no ebia Ade Akye Abia na yeguso a yede amaneboy ema we no na ye kaka wo se eye 21st clinic for ena asoyase na wo mo eboa ama yede enkomoyi abrew baby a wo bia enti hye eno enso 21st for say ene se wo ma ho ye ha na oba wo mo nchen a wo mo betimi aboa ama asetena ene ade ye nyina konkan kama ama ewo apomuden emu na wapomuden enti ena wo mo aba
kɔhwehwɛ wɔn sesi a na yɛntumi mmoa wo. Frɛ wɔn doctor for no 0540 311 311 0540 311 311 na wone wɔn into anamon a ɛbɛboa. Afei wohwɛ dawubɔ emu a ɔsɛ Ghana secures $100 million to drive AI powered agricultural transformation. Ghana for yenya dwetire bi a yɛde bɛboa ama yɛ kuayo no abɛɛfo kwan so de atumi akɔso. Justin Kodua Frimpong leads MPP General Secretary race. Global Info Analytics kyerɛ sɛ yɛwura Frimpong Kodua ɛkɔba sɛ CA yɛto General Secretary for aba ɛwɔ NPP mu a ɔbɛsan awene ɛde emu enkunim ɛwɔ hɔ ɛnom. I have not completely retired. KT Hammond yɛwura KT Hammond na ɛka sɛ wɔsɛ ɛba amanyo sɛm emu a wɔnyankɔ ahomegye emu nanso watwo break kakra ɛwɔ ɛhɔ ɛnom. I am confident in IGP's security assurances for Akwatia by-election. Binduri MP na ɛkasa sɛ ɔno deɛ wayɛ krado paa na ogidie sɛ IGP anhoba a wabɔ sɛ Akwatia batoɔ no ɛbɛyɛ dwodwo no ogidie ɛwɔ mu paa. Bawumia leads MPP presidential race with 52%. Kennedy Acheampong trails with 17% polls. And Ade sa ensemi aba enti okyeremu se Ade a Owura Bawumia MPP abatoɔ no yeto ne na ɔno na obesan awene ɛwɔ hɔ ɛnom we poll bi a aba abɔnten Global Info Analytics anopɛ yɛbɛma wahwɛ polls no ebi yɛbɛdi mu nkɔmɔ kakra. Shatawale released from Iyoko custody. Shatawale said ayeka no Ade a enra Iyoko for agya no ama okofie asɛm no nwuye akyire obeba. KT Hammond to appeal 60,000 Ghana cedi court fine. KT Hammond said 2024 yeto aba no wie ye no wɔse wawene ɛna electoral commission so